Medemo call a more traditional area, ye Kintampo asem na making. Kintampo hema anase a more traditional council. Wamo hema nana abna power to so emiensa. Na hema krako ni mfie miensa ni. Na mfie miensa no manso asabi eda mahene nana kwakudua. Awe mu mahene. We mu hene. Ene nana abna power ebusia enchemuno manso no wo watwe ni ekukuru ni ede kokot ni ekukuru ni ede kokot ananke nim se sabri de etu etimi akwa twere de twere ebusuya ye nhyehyeye amode asama kokot alaya fo ni nyina hu se abrewa wanya emfie de osum de na ye de no ehye sebi ye de no ehye fridge mu mfie miensa ekoni mfie na emu no kamia ensa ase asotwe bi na ede emano enunti empenya wochiri mu ne kyerese afani ne nyina kwadwen kurumu ene won ye se won ma asem no se manso won twen no manso de etuntwa ene nto mo fa asem ne nto ho no munya brewetia no mo pene korabre na won ma ne hyana kwandi 20 na se a na nsem kaye bi e wochiri bia no so won mo ahwe atena se aka na ye nya kwan mo beda ho no mo no won sa hye se enkrata hodo mo de akwa abontene e de kwakọ manfo abiase amanfo yie no wo mo hwe se openyikase a wono ete akonya so se mo hene no o chief mourners ne dendi beden ebedikan se de beya ebenyi menasepọ ne abufu bia e de afiri hodo mo na yie ne so motimi aye no masha abrewati aso so enimonyam esanso wo hema yie de ye de abusuamu ne nyina ne ye ne yenso so ya hye ne enimonyam esanse oyo batampa owo hono mo edema wo bia enti na abusuamu nyina ne se enhyehye a court de amọ ne enhyehye a court so ahye won se won nya ne de o ma ye ne nyina pepepe ntunu ne sa so wia ye den aba eno no abusuan sa betena se no mo sa ye enhyehye foforo eye se bosume ye twem ne de to so aduonu nkono ebepem bosume ye wom ne da edikan ena wo mo yisi hono mo se wo mode enum nana abna power to so mienu mo hema wo ede eye ne doti ye na ne doti ye ni mu no eda wo eye bibie wie ye sebi wo watena se age hu adwade awie a wo nim se abrewati abesane na sebi wo waye amane ama wo fitina kwantu tenten na se no enu mu no ena krata esa free court baya court a wo mahye se omoma no hemo munya yie ni free ho ansa na de we kire nsenkan ye bia no so won watumi aka no court asade sebi krata asade aba wode so ababa beto ayiyo no so enu nti na jese ya we ho sempa na se na hema ye de ni sane ye no sebi ye sade no kwakwakoto bebi yi ni free ye na ekame sa manye kwanso no so na ya hadwene ankasa enu nti penyipa wonu gonim de ekoso no ye busuani asem ne mfiti ase ebepem ne mpompon so ne bebi eduru nyina no waka ho bia na ni semu no ono ene de ensem no to nsem twefo animu a yesus ye nya bia ye de to animu enu nti sesei de ekoso wo mu no momi yenkotie ne yenhwe na yensue mu ade ye bad ye ka ho no me de pebrem oba hema ono ena udi oman hini anim eno furtibrebe a ode somu man meno kasei nana kwakura nanka wo amamre kwanso no hyehye ayaye se ewose yidigu akwan mu na yekusi eye nana abena power watoso eye mienu unfortunate incidents, unforeseen circumstances. Biduma a dream one and Chassis Ababa Bibu. Nana Bana power to Sumini, and yet on me or mind him out to Sumi or Tosso 9. We I Tosso and 9 at the Mamu mine. Tina, I was enka, yet. Neyi kama ya shase esanse na ote ase no nana kwaku dankwa na first na oye ni otosumi no ode no
at the court said, court engineering to on content. As I said, almost 2 acting presidents. And so a couple company phone said, acting president and from free what they are. And yet, also, who said, I was said, honestly, the content agency on an court, a cobaf, sa, and Nanako Kudanka Faso, Enya, a year mine in a gazette. Intinka, Ofiachino, Cabofuno, anyhow. Nanako Kudanko dear Kunyai. Na meswana na abena power na otiase sebi akoko takra kra no na nakoku danko abusuafo amfa nkokire oba ahema se oba ahema yache eye ohene a yede ba abekiro ya nyebi otena ase atwen ya na koku danko otosu mienu oye mo ma hene okura gazette essential ekoye coronation eno so no wama oba hima yi invitation krada say omra na yase enti enumu eno oba hima say na nka wo de me no wo yina ye frɛ busuam mo mani ye busua ne mom chichemu ende wom ne mom osan so kɔ wa fam kra na me no osan so kra san bo abusua enti senka bibi mpo a nka wa bai ke wo sɛ edi ye tu yi na yekabom ne ebumai ni nyina bia ni ho a na ne kwa na kwa kudanko tu ho na mo se opese oka oni oba ahima no oka omubom epi ansi e ma yaw eba na abena pawa mu ma ne ka se ono otiase oka ma tiasefo aso ate ono ani nua e frɛ no abena blogger oka kire no e ka kire ni nua adwatemba oka kire mo se eka kire eye ne bafatuma se sede na danko ahye ne ni yayi na wamma yamfa amamre kwan so ama abusuafo emfa ne mam mekire ne se oba ahema ne de oda yare paso yi se ofiri mu a yemma na nakoku danko emma na yi otiasefo anu asemni omo a oka asem we kire omu yi omo ye living witness omo da so tiase bia emfiri enti emu ani ekrakura mu a ena oba ahima efrim ofrim di besi enne na nakoku danko oyemu man hene antu anamo even a single day se oko akwakohwe beebi a enyanka no omote na kampo se wafa telephone afro mo se mo ho etesen ne yete ya ne se waboni mpani fo amane abo regional house of chief amane se oba ahima efrim anka amamre kwan so no nkenya sa ene faso ekra oba ahima yi ya mana so ha ye ba bedi na wotweda ewo oba ahima ono ankasa ni fi a wasi na himfi ye sanso eba ebedi na wotweda nana kwaku dankwa ema ne kasamafo ya ukokori Joshua ebe ye audio eka kire ise omema ye ayie no aboka na ye ntimi nye ayie no abra onka ho abusua no eda so ete ho twɛn se bibi mpo na kwaku dankwa nte ase a officially omra na oni abusua metena se na omonka eno bia so ni ho a eye edwuma yete ya ne se opani kwaku nsia aka head muni ono na ye na adwen se obetimi aka abusuafo imienu abom yakọ ehu meeting e free abusua panyi ho akọ hu meeting ni nyina no ententam oba hima ehye okọ akura ekọ mfie eye miensa ne kaposome na eduna mfie miensa ema edi yawo abusua etwa adwo kaso okyu ene sade a yankukuru bibie ne ahwese ebetimi aso a eno ma panifo eye nhyehyɛ kwan ebefa so a yebesi eye oba ahima ya bom panifo amane aye invitations aye bibia eka na wotwene nafua miensa adenya yede krata ebremo se ifri sambri kopemse
ye be kwa akodi asem e wo court no mu bia ni ho e wo se ayi na asem mo ka ho asem yesi na date you cry di case ya shi pay program line up no cry de asha se be a week ago nti aden ena na person twe ya bo so yen ko gina mra nanim ne ya ne mra nanim abusua na fa nya asem yeso ye call court e mada omo frɛ asem no a lawyer for mienu e ka se o oba hema na bre okwa fie miensa enti die tie bia no obia emmene na bufu obia emmene ne yawo a wodi na sepi yenka ye humum se prior uyi ba ko ni bu no eye easy ne momu ka bu ma edin so obetimi abu yenka mum e ma nyina ye te ase ye koduru court wo no a lawyer for ni mienu ka se omu discontinue case no me de menyamra ni nim enti bia metimi afom but ne minim ne say se nipa mienu nya asem na omode kodan obi say kama asem ma me na omosan bas na omoka tro say asem na me de be down no me ndan ka bi mu a anka tu atwa ne mom otemofo san so kansem e mai orders binum e de kan ho se aye ne de ye betimi akoto aso aye aye no ne mom wo hu say ya printed invitational cards aye no kre ya ye radio jingle aye bono wo abefo aye ntintan fidie no so ye bi so e wo radio stations ne etwitwa TV stations so de eno so etwitwa buti se mu die ya eno no de ye ntimi mfa yensa enka ne mom se dama ye free court na enu achi no se akwanya bi ba na ye kwakoye announcement a yemfa opanyin na nakwaku dan ko yemu man yemfa ne din enfa nka ho se de yenyina ye kwako gi atum no na yen recognize na as such say oye chief monarch because ono ena abamu ono ena nkratamu oye eyemu president egitum amemene fiwo ne mum e wo se egitum na edi court emra no so ye ba yen so ne wo se ekobo mpanifo na amane o mo de adwuma na ehye eye ayipaso mpanifo na contempt na eda o so no enti e free court no ne Friday and na ne Saturday di tu ho na mo bia Sunday na ene sanso call eye munuanom eye radio station eye Atans FM e ho na ye funeral announcement pa ene ye koye funeral announcement ni odi kan chief mona eye na nakwaku danko a otoso mienu mo man hene ono se ne president ede mamu oni mo traditional council ACAE ena ye de ayipaso mpanifo nyina de ka ho ene de ye announcement abusuafo ababedi boshe a omo share court no ene nsema court e kan nyina ye di so kama ama enwachi municipal security eton nsa e de Fred na abena power abusuafo ene opania anase nana oda ayina no Dr. Nana Agbajaga emo ko eye municipal eye security meeting no musek na Nana J Kinto ono ene representative mo eye man hene e wo meeting na se eno mo bisa se ne court ne kan no mo bae mo de eye adwuma na opani obegina ho ma mo man hene gitu mo se ane ampa wati radio announcement ni bia se omode mo man hene ni din e de aka ho enti bibia e de na komini na ne ebom ne ye kwa kosi eye oba ahema yesuki ti nyina ya hye ye dwuma di ase ena enu achi no empanifo a omu free eye nana abena po wabusu yanim no omo san ne eye ayipaso mpanifo ni bi esan ko nana kwaku dan kwa ho ewufie ede eye invitation no set the program line up ni nyina atie no yedi ni nyina san so koma nana kwaku dan kwa edi opuo eni ni die edi amani eni die esen nemum ebuo ni eni die no sebi sana emfata ne na yede ebuo ni eni die ne de ma no no esa se akurabu pani a yawa ewo pani mu no ewo se ono so no omene nemum akurabum ahu amene ono yawa ewo ni mu pani de ehu
yawa ewo panim no e wo se ono so no omene nemum akra mum ahu amene ono yawa ewo ni mu panyi de ahu amene yawa ewo ni mu sa panyo ye pani ben ya atifo omo hwe ebetimi a describe ni pakro anyame na minna ewom wo yamamre ene yamane enye man hene ene fa ne yonko man hene ewowu ekosie no a distortment of our tradition, our custom and tradition. Near Tosuminu, I'm a person, we are singing now at the end. Say, and yet, Yamamrimu, and yet, Ohene, and now, Oshachri is see the furniture, a year, or buy him. Yet, dear, no, any account for dear, no difference can crack a womb, and intina say, Ohene Niwa, my hino, I mind him, no. Won't mean ko select any said the account for a year no. And to do baby now offer account for the anybody did my a difference no a womb a clay. But you can't be shame and none was say kofa a muno at the bar. Now a year bravo penny and on one who quite over to me. Say or call any abusia. Eko emu ho ewo mog na omokoye ne ntoto omu wi a ye de ato abrafo panyin no ka watim na omaye amamre ne amane ewo baabi omo fa no amu no omaye amane ne amane asakwa na abrafo panyin na timi kura hu amu no asakwa na omaye amamre saa pepem se omo ba bedru fi eti ya ne mu nua mu nyamo ka ne hiesi bia ese mo man hene se ye ba bisi hene enti waka kire mo kiremana ono enye nifunu enye funu mo man hene ede ko mi ka se na enra ye di wamu ni koto ho ne yakwa kotua eho ka wie omo ye mu na to amo ye tua eho ka bie wosi ye tua ede ma eye samalefo no ye tua ni nyina ye ni omoka edru se abrafo ba be ye omamamre ene omama ne ama ya fa mu na ekudru mu ogwa a wose wo ma alaji se wo ma kintampo mo kirman wose wo ma adanya na nakwaku dan kwa krena ka kire ne se onfa amu no emfa mu abusuya na ono ade kye a ono man hene no obetu bofo na ono beba na wo ma odi amu no e de abra busia wo yamamre ne ye nuema mu no so no e bia da man hene de amu ni e ba asem ewechi nemum sade omoko ka kire brafo mpanifo ewo niulo ewo olongru se omanya omamamre ene omamane amfa ma mu man hene a saata no nya meye man hene ombeji omutumi di afiri omu nsamti no emomo ye saa amambe no under duress pressure enomo ye demom enti ene ode saa amamre ne amane a wantimi amfam no ode panishe oba pani a one no anyi hu anyi asem bia esa so betina fie se ka opanyi no bese anya adwen sakra no say dieti dia oye opani a abamu ya ma o gazette nti man hini ben e na ye ba besi na obesi akọ original house otu ya ma akọ ma ni gazette bio ye na mu gazette isu na ma odi hin opani nya sa nete ye si hene na abamu ye koma okrata se ya gazette wa hini enu edimu se obi be pewo anase o mpewo edimu until se wona nanimu ena minim ne wate yenim ne odwen ye bia na ne de no ohu akire ese ne yehu nemu emfie miensani wanwe kwaya nkra no omofa so edidi wanwe kwaya nkra no omofa so enante nemu omona enti amu no so no
Oma yet assess a befamuno and renumre. Nti amamre ne amane bia wo se yeye na enya emfa boni bia fa mra abusia no abusia aye ti sa ameka abusia nsa so de a enra amade a chesesi ya me no kase enya medru ye ne de a na chese bibia kwakoka ya de no ye de ni bafia enye yi ti se kra na me no na mo ye ni ba bia wo biom ma chirema no ofra na ese on fa biom alaja atu ya dwadwo ne mom ye de e ba mini ntasu na yenya gidie e wo bo ade mu na kopon obo soro obo asase ye die we die abani sei ne ebeba akire no na meni umi no yenni mo chena asem ne eye ne se ne ho aden enne no onhwe na wanhwe ase hwase wi a akwatia ebesere no nti ye bono tofa no na chese ni tie mu ana se montumi amfa efunu no endra nti ye no anya maso amfa efunu nti obeda ye they say she say mutu asheda ana say mu ne den eja say yese nke ya aboabone ka yenye so ata say aboabone yenye ni fi ni mo se we dey say benye na say ye dey be sausage ye dey be color will say ye was special ade e pe say ye dey mini amino kase minim ni mom ye dey bibia dey ma hwede ampo nyankopon ono e dey betime di asem e dey ama it is here she be na busiafo so e yesisi here o say otu wani ebo o say omo hye ne ma ye omo tutu omututu omo nema obeka wo afidie yisu ya ba bi omututu nema yi me ka kire se kan no enya ade a ebeka mu man e de abom nemu ekuru a ya bere ne ne no bedin say ye bit me akro no oba en panifo na ewufia se hu omo obi aye ko ne kro yenim da yankopon be san ma ya hoden sika de ba beto ye e kaso de e ba se den a de be ye bia no e bitimi aye adua e kan de anya ba nemu e jaye de e de ama asase aye na so se asase no e wo tumi a enye tumi wadwuma se nyakopon eboye enfrema enam hoi menche enfrema da nemu mi wo gidie se me home enfrema se sam frema na tiase a eni momo asem mai enye individual bi eno no bi e wasem nemu moman ena individual person ode yenim atwitwiri form ne se bi obekaya a eye na nkranza man hema o free mo na oni nya na what traditional council the free bono ahaf original house of chief eba bono is oni nyina ne wo o free mu ani na wotwe miensa e na oba pani so o free mu nemu okon kranza yesi oba pani e ho so na ntime ho ase e wo ho nemu mo ma hema me o ma hin ne ti ase ma ne ba so ene mi kase so mo ti aso nwem baby anyankopon Ebenezer odi mu ababedru eneno openyi kase ende da wase meso me da so me ensem ni nyina na yakwakotie di aba no sese ase kama se baby a enyo ena ya na de ya na eta de asi ewo mu yi no eya de se eta asi pa enemu nko de na aba eta asi eya na ahema ene ahemfo no eyemu ni nyina na omuka bom edi ahene de na enso so no eduruma bia eya na emma no menase pobi wo baabi enunti eya na ma wantwi ene peneso na maintenance anase me ya wo na asa me yetu no bi fofo ba ono de obeboa me eya na yesa na ya na etie enunti amane mo nso so no ba me ni ho ba ni ho
ena afi nso so ema so wo honom so ema no so bo ahini pa esan se da o mu na eya o mu bo ahimfo o na bo o mama betiri e bibi wo ho so na o mu tie kire no o mu hwa e kire a no obo na betiri no atena no eno nti nyimi ye nyina ye nti no ena se be ye wo madwa ene ememedwa na eno nti se kokoko base na kokoko dru se ebraso se abraba hye na kwantu tintin ase ne emu hause ya eya ne hadwene eno nti da ne yeda mo mpanyimfo ase mo atena nkonya ase e wo kwan ya omode asemi afaso o ma ma asem no anye beja o ma ma asem no antrapo na emumu no o mo hwe etoto no wasomdwe kwanso amane kwanso se mo hwesa asomdwe beba de yesere no sa asomdwe beba na abrewatia na kwantu tintin no so watimi atu akwakoda ebasa sabiri no wodi data wojata ntenwa wodna kwete kotia saa wo twense yede ne beko no watimi akonya ba bi diniti ato yede ne ko no konya ba bi diniti to a eno na boa emafie dwo ma ne ba bi ana wo mafie nyo na nanom se de meken mutiase eno ntimo hwe ne to nkotwere de etwere na mo hwe na mo nkora no na wo ma ne hye na kwantu tintin ase a de aka nyina ya asomdwie ebua no menim se edo a mo woni ntino mo besa ka mo abom ama bibi ayefe ama mo so ene nkranzan so afa ne ntoma panso efra medi edema me fozi tweda mpo nyankopon ya adoma yebihia makrama